a company like Newmont, our year Juma a first Cassia, a free assassin soon. Omo etimi etna homa sabi ya himfie etimi yesterday aye ansa kura na ya san ko omo anim kura ko ka kire omo se yenye sika da ho no enso omo mfaman a omo put impedances aye bibiam se ye pese amansan nyina ate ehu dwuma company Newmont no eye wo yasasi so omo abaha ya government amom security omo hia ya the papers omo hia nyina amom a omo ye adwuma eyi sika kese free asase so entidie na prevent omo se ahemfia ye oman no ajapade ye wo funda ye contribute into it na ye pese ye koji yenyan sika eda ho ye betumi de aye adwuma no na ye course ye koji a eno nso mo be man hard time medwen ho amenti ase yenim adekode a sa Newmont no omo hwehwe free Kotoku traditional area no eho yen mo de mo ba betu yesika ede ni nyina sesere nyina kwa buruchire na yenya ye de kakra aka no nso no mo mfa man ne mfansie se ye kro eno nso ye problem emamo menim what is wrong with these people ena yenya Ghana for no nso ne ye boa masa ene mase ekoso we ye man ne yeti wa hwehwe abobɔ tie eti wo say we are doing the right thing omo pay a good media coverage and tro mo atwa no afi de ye mo mfa esika man ne ntimi mfansi ya hemfie afi de ya bremo Monica